Sir Mike, hwɛ hwɛ adeɛ. Ɔn John Mahama ne ba no. Yeah. Wonim sɛ obedi president everywhere. Yeah, ɔne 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 ne papa nenam. The next 8 years, monhwɛ boy no. Next 4 years, 2028, ɔbɛkɔ akɔ stand MP ɛwɔ Bole. The boy will win. Ɔbɛkɔ two terms. He will stand for president on the ticket of NDC. John Mahama ba no. Yes. Because asɛ baabi a ne papa wɔ No, ɛyɛ biara. strategic. N sɛ John Mahama is exiting the political scene. Okay, ofirim. I mean, odi president wey we are, he is out. And he's strategically grooming ne ba no. Deliberate. Mo yɛ sɛ de esi sirisiri kyɛ John Mahama. Hey, in fact, Tumi yɛ do. I tell you. Na ɔyɛ ewura Asiedu Nketia. Aye, Tɔni kente fitaa mu o. Aye. Asiedu Nketia fira kente. O na ɛsi edu firi kente. O ofira ofira ɛna sɛdeɛ osi o ne korokoro ateɛ no sɛ yɛ fata no. Aye. Kente bi ofura kente. Tumi yɛ de, wɔfa tumi yɛ de, tumi yɛ de no korɛ, tumi ɛdɛ papapapa because wowɛ yɛwura John Dramani Mahama yɛ a, ɛnka da koraa no na ebia sɛ ɔba manhyia nka ɔnya reception wei no. Oh, o sɛ John Mahama deɛ, ɔde ɛɛ Otumfoɔ wɔ. Yes, ɛno no wɔ hɔ bara ɔn sɛ ɔfa ɔyɛ president o. Oh no, sɛ neɛ you so can't take that. Nti wɔba wode hwɛ sogya ne tenten bi ɔdi n'akyi. So ate ase, nti tumi no deɛ, ɛdɛ, tumi yɛ dɛ paa. Wabɔ no white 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 yɛ sɛ ɔnhyɛ yi, ɛno ara na ɛsɛ ɔpani sɛ saa. Muntaka. Ɛdɛbɔ o de in one minute, Facebook page Ezra 94.1 official na o bɛ hwɛ sɛdeɛ, and look, this is Joshua Alabi. This is yeah, Joshua Alabi, and strategically baabi a John Mahama bɛkɔ biara no, ɔne no ɛna ɛkɔ. Ɛna ɛkɔ. That's Joshua Alabi and a group of the NDC and Otukɔnɔ ɛna di akyire hɔ no, Otukɔnɔ Kofi Buakye ni. That is deɛ ɔhyɛ green. Ah, deɛ ɔhyɛ green, that's Kofi Buakye. Kofi Buakye. Hey. And that's Kofi Buakye. Full team o. A full team. I mean, they were full, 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 full. Ɛnu a wɔn nyinaa ba amanhyia. Everybody was there. Wow. A full team. A full team. Yes. It was. It was. It's a full team. O and, ne fɛ. And that is how it is. Ne fɛ. Nti, Ne fɛ. Eti ɔfa ɔsɛ John Mahama ba no. Yɛnhwɛ ne mu daakye. Ɛyɛ strategic ogrumi no. John Mahama ba no. Strategic ogrumi no. Obedi nkan kɔpere MP ɛwɔ Bole, obɛwini. 4 years, ɔbɛkɔ Bole akɔpɛ MP. The boy will win. Ɛwɔ Bole hɔ. Bole hɔ. Obɛwini. Owini wie a, ɔbɛdi MP for two terms. Ne sɛ 8 years. Eight term, eight, yes, 8 years. Strategically, they will push him. Yes. Boy no. Yes. I want to monitor since ne papa bɛ di president. Yɛ baabi a bɛkɔ biara ɔka ho. Exactly. Baabi a bɛkɔ biara. Ɛyɛ strategic. Ɛ for strategic reason. Ogumi sɛ he is replacing ɔno no nso. Okay, ɔpapa. Wate aseɛ. He just ɛ ɛ ɛyɛ political transition. Ne sɛ ɛɛ ɔkyerɛ ne nneɛma ani so kakra. Aye. Baabi a ɔbɛwura biara na wama ne ba no awura hɔ na wɔkyerɛ sɛ aha yɛ ha, aha yɛ sei, woduru ha a, because manhyia no wɔba no ɛsei no, kwan a John Mahama bɛfa so akyea mpanimfoɔ wɔ manhyia no, ne ba no nso so hwɛ kwan a John Mahama bɛfa so akyea mpanimfoɔ wɔ manhyia, ne ba no nso so ɛhwɛ bi. Eti ne nyinaa no wɔkyerɛ no sɛ woduru manhyia a yɛkyea sei, woduru manhyia a yɛfa ha, woduru ha a yɛfa ha. Nti ɛda yɛ akwadaa no nso sua sɛ yɛ adaakye no Eti ɛnyɛ haw ma no. N'ano a wɔne ne ɔkɔ Senegal, ɔkɔ African tour no. Ne nyinaa no ɔka ho. Odi president kyɛ sɛ any meetings bia nti ɔma no that exposure.